93.3 FM, the best in the East. AHENKAN933FM, the best in the East. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emama Atin, Ediba AHENKAN933FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emama Atin, Ediba AHENKAN933FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emama Atin, Ediba AHENKAN933FM. 93.3 Bolonyum. 93.3 Moye Bibia. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emama Atin, Ediba AHENKAN933FM. Beba Febia, Asachi Boko Binkuma, and I say ni fampa Mamuzuro Bibiate. I can't if we Edenara Ebedi. Wadana se metia mwenu enimiana siapwe nenyedi yampa ibonu no erade adenkwa wadana anka tiefu obisa o metia mwenu enimiana siapwe manyedi Mojari dia frusani dia Omrenesu yentia Beba Febia Wepuiso Asochi Boko Binkuma Anase ni fampa Mamuzuro Bibia Maakye tiefuei Wepuiso Edenara ebeyedi Enyomane nkwachi mane nkwachi na yensam fam free baby a obisa se agenkwan wadana se metia mwenu enimiana tiapui ma enyedi
Where we so what it? Eyedenara ebeyedi. Eho kakra bi no. Emi dewu. Obisa ewurade. Se agenkwa wada na. Wada na yetia mu a enru animu ana. Ye bisa o. Agenkwa no kaya widie eyedenara ebeyedi. Saba. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba AHENKAN933FM That's assume. Salalala. Aha. Wadana se metia mwendu enimiana. Tia puima ninyedi. Tia ekomono na ekomo ninyedi. Nansan ekomono aba no aso odin papa. Dede awia pie ya na ekomo de wo. Awurade betia ekomono ama na yedin. Ese odidi kura wo me o. O tai banku anope ya. No nkro bebo na atwe ho. Odi hwe ya wo me. E de akura asemni. We puiso. Enti eburo no momfa bebre na ngu nsuom. Ahu. Moka banku na ne tai ho. Ekom ne yese ebu afunu na wapemako bi no wamia no. Udum gya no bo se chiri din. Erade kan ho. Enti ye dan ya bibia ye na mu a etete ye no ebe ye din. It's another beautiful brand new Tuesday morning. Today also happens to be the 21st day of February 2023. Mebato ene eye benada. Enti ye mo akwaba ede aba agya tumu kasa fidie. AHENKAN 93.3 FM. Jumedia wings so of course. Official Easton's biggest political, social, and current affairs talk show. The most syndicated conversation in the morning. Yasinkonya for God encountering. Senadibia Kacha on all the tentacles of the show spreads across the length and breadth of the world by the kind courtesy www.ahenkanfmonline.com, my TuneIn Modern Ghana Zeno radio app. Obi to me a joining baby on be on my Ghana any iwiasia fane nyina baby a wia ebo me pacha obi to me tie dwumedie no arinti mo a mo wo Gaza ni Kosovo baby ana topa ye no edi atrantwie eburu afuni no mu nyina wo betumi adwene na mo tie bi yese wiase na baba ye kiti abe kuma bi me pacha no pain so mare mo ache na me mo akwaba senen so mache eno ni dwumedie ni din yatena se sabre kopim sa no pa nondu ebebo ansan ye be sori akonwa kese yi so but a free sabre kopim se nondu bebo no. Oh my goodness. Mamunsuro bibia ensuro eyedenara ebeyedi arunti anopo yam faseda mfama otiasefo nyankropon o twiridi ampon kokurumuti awusa na hobopo enye yie ono adawrumo abusua ana wabu nkonta no amene aso yensoso yeso arenti sa anopo wasore watwemu anope wasore watenetene wonam anope wasore wama wonsa so anope wasore wahram anope wasore wahwintin anope wasore na wani bo pre anope wasore na mekasa na wote anope wasore na sa ahoden wo ho tekyerema dabogie moje dimu umu afurusane a it shows clearly die nyankopon ne wadi ne yie
ɛne nti na wode aseda de ama ne din kronkron san sɛ ɔno pɛ no ɔsɛ no wɔfata anɔpa yi Nyankopɔn yɛda wase yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ w'ahenni anim na yɛkamfo din ahyɛ odin kronkron no animonyam yɛma wo din no so de akyerɛ wiase nyinaa ma ɔmahunu sɛnea wo sombo ɛde ma yɛn san sɛ yɛwo na wama ho kwan ma ɔbɔnefoɔ no gyina tuo ne nsusuyɛ yɛda sɛ wufoɔ no bebre ne kɔ so wɔsɔreyɛ ɔkankyeyɛ ɛnkɛka wɔn nko anankadeɛ kora nkyea anɔpa yi nanso Awurade hwɛ sɛ anɔpa yi asɔre ahoɔden wɔ mu waahwɛ hwɛ nneɛma a wayɛ ne fɛfɛɛfa ma yɛn anɔpa yi hwɛ sɛ yɛama yɛn nsa so ama no ayɛ yie anɔpa yi hwɛ sɛ yɛkasa yɛn nua ho yɛ yie yɛn nua kasa yɛn ho ayɛte obi asɔre anɔpa yi yɛkasa ne ho a wɔde hu wɔnte hwee nanso yɛdeɛ yɛtumi bie yɛn ano kasa yɛnka mfa nhoahoa yɛn ho yɛnka mfa nkyerɛ sɛ yɛn yɛsom bo kyɛn saafoɔ no ne mmom adeɛ baako ɛna ɛma nsonsoyɛ ne baa ɛde adeɛ adom ɛne nti anɔpa yi yɛse yɛda wase amu yɛda wase anya aduo yɛda wase akodɔntɔ yɛda wase a ahenewa afei yɛwura Yesu yɛabɔ mpaeɛ saa awie no yɛgya na da yi deɛ hyɛ wo nsa yɛyɛ ahohoɔ ne amanfrafoɔ ɛnɛ da yi nia ɛbɛsi wɔ mu yɛnim yɛyɛ ahohoɔ yɛasɔre anɔpa yɛnim agyapa yɛpie afiri yɛn fie mu akɔpɛ biribi aba fie Awurade deɛ ɛbɛyɛ mihuyanka Awurade deɛ ɛbɛyɛ mihuyanka mankɔ Awurade deɛ ɛbɛyɛ no ɔkɔyɛ kora kɔyɛ den Awurade deɛ ɛbɛyɛ osun amaneɛ ɛka kɔdanda yɛpie afiri yɛn fie na anɔpa yi adeɛ bi ɔbɔnefoɔ no ahyehyɛ asusu yɛwɔ gyidie wɔ wo Kristo Yesu mu sɛ woka yɛn ho a adeɛ nyinaa bɛdi aboa yɛn ne bɛwie yɛn yie agyapa yɛdi frɛ ne yɛmfiri bɛn mu yɛgya ahyɛ wo nsa our going out and our coming in we commit it to your hands. We pray that the activities of the devil will be boomerang in the name of Jesus. Their plans will be halted. Whatever orchestrations of the devil, imaginations, incantations in the spirit world against our very self, we pray in the name of Jesus. Let the activities of the devil be halted. In the name of Jesus, we commit our ways into your hands. We pray that you will dispatch your angels to come lead us, not into temptation. Lead us, not into something that we will regret. In the name of Jesus, direct our paths, guide us as you have promised to come through and help us in all changing seasons of life. This morning we call upon you. In the afternoon, we humble ourselves before you. In the evening, we subject everything to your care. For we know with you all things are possible. We command the enemy to lack the ability to work in our lives. We command the enemy to lack the ability to speak about our lives. In the name of Jesus, we freeze their activities. They cannot work. They cannot do anything against us. In the name of Jesus. We command the day to favor us. We command the day to favor us. And you, Tuesday, listen to us. You can hear us when we speak. You can see us. Ebenada udi nshira na aba. Ebenada ubeye nshira di amayen. Enya yenkwa o ye ni abusua yasefo. Enne brada ibeye nshira di amayen. Enne brada de ye nsa beka bia beye nshira. Ne ye de ya no bebo so beye nshira. Ye mfa ya no nka nkuguo. Ye nante nkwa amane mu. Ye mfa ya ni nhwa akwanhia.
ewa wo Yesu Kristo dine mo afei ye koton ejapa yi atofo bre yen wai eja ye de yakofa abo satofo ama ebeye yeka yesre wo awurade se twa atofo bre yen twa atofo bre yen twa atofo bre yen awurade ya juma ye ya yeka yi o awurade se ye nyina yen na ya mfa onwunu ye be dan didi ye jai ka yi de hye wonsa obi bia nani bebo so ne kon bedo so obetena mu obi bia nani bebo ka yi so awurade ne kon bedo so obetena mu awurade ye ja aduane hye wonsa o obi bia nani bebo so no ma onhunu se eye aduane a ebe ma ne kra amen na ede ne kra konkwaje mu ewe Yesu dine mo awurade adwuma ahodo a ye nyina ye gya hye wonsa wo mo ye provision store adwuma bia obi ye na no pai wo mo a ekwafuom awurade so wo mo wonkore ntaba so na fo mo kokodura sumdwe mu wo konso a ye won tem ne won katabo lift up your countenance upon them and be their God, be their shield, be their refuge, be their fortress. In the name of Jesus, guide them in everything they do. I pay ye jai kuyafo hye wonsa awurade obi ani ho no mo obedi ne ho dem why sekan ento empare enkotwa obia ne okwafuo mene ode asomdwe na ekọ ode asomdwe na beba ne obi bia de asi nani so na dai impo ne yennim awurade ma ne nyina mra mu wate odomfo yesra o mene dai o ma yenye nhyira ma yenhia yaboafo ye ni da so asa awurade ye ni da so ma enipa bi a yensusu nwene ho da se enhyira be firi won so aba no awurade ma emfiri won so mra ne e wo Yesu Kristo dine mo ma ne da yemin ma ne da yemin e wa de nyina mo e wo Jesus dine mo. In the name of Jesus we pray and we believe it is established in Jesus' name. Amen. Shaba! Lebe lebe! Shaba raba! Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933FM. Send me to ne hunyum me di ne wa dance pa dia tra mai obuo adia say no hey eno no fire ni ye wa he nanka yanso ne hwan au ejinka kobisi ase nanka kobisa masi e wo sukura zongo ye na ahofuru ban asa kola odi mfuturo mu agro no au saba mami nyese Makati Hills na ye sani free hills no so abadan ho no mo a unse Makati free Makati eko weja ne nheda nwa bebre sa enkuro fitai oh sese kwa de ho bie awurade ahunu ye mobo mami fa wie mobre se de bisa ko de mu nyina fanto asomfo na fa ye mungura mu nyame asem yem fa no so nto asoma o nti anopa yi enie o se me kan cho se e free no so bre mu ai awia ne be hye ase unity na abo na ye ko awia bre mu prem to bre ho no mo donko no mienu ho no a o kire se awia ne be mia ni mu eni ti ya no ahye ne so kopem anwumre no ewie mu bete am ye nyina ye ho ato enti ya no ahye ne so me bo ne tofa de ama we ne no mpanimfu ahwe wie mbo brensam so se me kan cho se awia e wo wie mu enti ya na wa hye ne so Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933FM.
didia na baako beyira na onkohwe no Saba super boom na wombekwe didia na baako beyira na onkohwe no na se we hu no so a na ni gine ho sin wo nyina no kre Okay, so a very good morning going out to you, Ajoa Roberta Mrs. Okay FM. She says, good morning, Team AHENKAN. Aaron Babakon Kokomisa, I've seen your message. We will read it in due time. Nonetheless, thanks for coming through with it. Obuoba Ofori Amanfo. Thanks for coming through with yours. Nana Jemfi, I've seen you. Ajoa Roberta. Oh, you're too much. Na Gladys Ampabi or Hodie. Hana were too kind. Hey, who? And Rana, ye no shasiana ye kenyamiasem. Nyamiasem wa de bro and Rana yesterday. Do not pay attention or listen to what people are saying about you. Ebiana what in Sembebre. But Enra me ma woti ase. So there was a time na Nyankopon pese wo hye ne man mu nyamutie. Na Nyankopon ni mu nyam wo yeso wo de hye ne ma no. Onam na koa so. Onam na kwa Moses esoma Joshua Caleb ene wo mo akaka ho se me soma mo se mo nko asase a ye Nyankopon na se ye mbo wo so no tie mi anopa yi Nyankopon ase onipa dasani bia obi bia ye